and then I sent the person in all the two or say my woman hallelujah. Amen. Yet say baby and come back and I say yes, I'm watching. Now you have a phone. Now you have a baby. You have a person here, a baby, now I'm to be at last. Hallelujah. So, obviously, I'm a man. So, also, I'm watching. Now, and yet, we are in a over. It's in pain, the brain. I see. Yeah, and when you walk up on nothing, yet it is a one. Now, I am your boy, your mother, say, son, when you are going, the people see the sign when you every fear, sir. And you see, I bring you a review. Say, what if you want? Now, I show me what's that. You say, baby, my way out. I am sitting up. Who to me did Asante on the Papa and afternoon. I have tried to sit this out and was so far. And he said, I'm bringing up with your little as she just said, and point out your boya and your any in Pano. Your baby and say your members are in Pano and mine. Hallelujah. And it's a little essay that Nipa essay Sika, Nipa essay Nidia, Nipa essay Libya, and Sunday in Pawaya, your woman's. If a cemetery want to be a sitting coffee for me so. Now, a coffee for you one. Son and honey, dear, and a part and full water. Son and honey, dear, and a chapatini, a picture, a sin, and a piara of Sa and Pan. Sa and Pan, any to me and shrill. So, Sa and Casa and Panya, become once a year. I ain't young, and Nasa will not any in Pana. Sa and Pan, and to me, every show. Now, every year will jump at the end of a picture, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I had brought to me to say, you will come here as I say, you need showing up the book and you want you man. I have been really now you are going to be now is in Kenya and you will know in Kona and to be Australian. Now, the say, in Kona, yes, Saka, Yenya Akyem now. In Kona, yes, Saka, and we had snapped your papa. In Kona, yes, Saka, and to me, Emma, you're now. Not to me, and picture ye, and see, it's not written for me. Sir and Kona, Sir and Kona, or before Sir and Kona, Sir and Kona. Amen. Sir and Kona. Yes. Sir and Kona. And you are going and I will hear a farm. You can say you're not a year. You can say you're not a year. Now, so I did back. Now, so I did back. Amen. I did back. And I near you. I did back. And I say, it's so. I did back. And I say, yes. And amen. Yes. Now,
Yes. Yona friend and na so what ba kono ne wadi asem ba amita ba 19 say sorry ko ni be brokesi na pipe egu wo so say wo mbone afro abani e na yona sorry origan is our podcasts every awade enu hallelujah amen erade tifo yona ena erade small say koni nibe na nidi before all bone afro dumeni enti kona woni omo enko kasa kona ko kasa cho se sacha wande na adunye no abe na ebra onyakopo esma dona yenya yin story no jona wanko na oye na dise odwane efi erade ni yes na eno na be pesa me che wadwane susu se nyakopo na me ne wo yesi e beso Nyankopon na ye de ye ho to no so onye nyame a owo fa akopɛ yes onye nyame a owo bebi a and there is no way ye betumi adwane afi nyame ni Davida ye betumi adwane afi ni pe yes ye betumi de ade asie nipa na so Nyankopon ne de owo bebi a amen owo man na yes Lord and to be adwane afi Nyankopon Davida no na ye na se odwane afi Nyankopon na so na Nyankopon edikan emu amen na ebra Adam ni Eve omo ye bone omo ye omo de se omo de omo etete omo ye omo de se omo de omo esie na so na Nyankopon wedikan emu na wabu omo dada yes iti ye bone a ye ntumi endwane emfi Nyankopon ani ebi se Nyankopon wedikan emu ye ada bon sama na usan koyo na ogogo se bi a podcast na otua apo se o free already ni and I want to pass na be tumi enjani fi rade okay enjo oha ebiasa empon sa 139 verse 7 to 10 now verse 7 and na we feel we na me feel and me gana mako and na ye be fi erade enjani ako na he na me feel we me gana mako and na ye be fi erade enjani ako some frustra oh na me kose me kete asama do me kose me kete asama
Women. Erade. I said the father sent up a new tour. Na me kɔtena ɛkɔtiri mu a. Ɛhɔ nso na wɔn nsa ɛbɛkɔ akɔgya mu. Na wɔn nipa bi so. Yes. Amen. Penny anyway. Bala. Yabe bompa ya mawati. Afa bama ni yo. Ona mfufuo bi do beto abama ni. Yo se wanya abama ni. Nenna mona mfufuo bi so. Ana wunya asa problem. Uyi wano baabi a nanyi. Na wo ye nipa 3. Eno ose ne babe ma pani. Ti hweye e wona mfufam. Oh, bom kese mewrate. Bom mewrate. Eba be bompa ya mo. Ya bompa ya ma nipa bi a wa hye wo bom. Eso obeboa wo. Asa wonte nenka. Na Awurade afaso abi kwan. Ama wate. Oh, bom kese ma last stop nyame. You won say okuta wa poster. Poster na obi wo edit tare. E da kokko so sei. Na wa picture boss. Ti me friend me gina won chen. Na hu se bo kokko so. Na Awurade ka kire me se empatuwo. Obeka se na koma. Atwa na hwe. Pejana kudu hospital team. Okwa asore wan. Me pacho kwesi ala na me ba. Ana abesa kira wa ha. Tiafe no wa start wa ha. Owo dan so. Ba be ye free no so. Amen. Oh, bom kese mewrate. O maame ana papa fie he na bosom wo. Pacho me maame fie. Bosom ne so hama brabo. O maame fie. Wa na te bosom ne ho. Me pacho me maame pani. E na te bosom ne so. Oh, mo se mewrate. Wambo Yesu wo seye. Me unsa. Oba ne gina won chen. Na oba ba mu an gina won chen. Na me hu se ani baako. Ani foforo. Enipa ni we ye mienu sem. Baako e bone mo maso ha. Ana me hwe ade ni din. Na bone mo maso no. Akata. Tane ya bie ye ni wo hoyi. Eno na akata se de makata mani ha. Ene bone mo maso. Na esa ni na esa. 3. Aha. Ana Awurade ka kire me se. Ani no mo de abone mo maso no. Eye kro no honhom. Ahyensode. Na me hu se ani ne akata. Abre bi obekwa akofa obi ade no, ani ni bebi.
ɛnna ɛbɛkyerɛ ne baabi adeɛ ne wɔ ɛfa wia na kata. Oh, bonsam kesem awurade. Na yɛmmɔ mpa yɛ ma no yɛma akwalaa na aduane bɔ scoop edi obi na maa no aduane na saa aduane yɛde maa no diiɛ no ɛna ɛde saa adeɛ no aba akwalaa no abrabɔ nti nyame sɛ ɔbɛstarte afa no nkakra wɔ fie ɔbɛyɛ krɔmfotatwi amoa kɛse because anini na ɛbɛkyerɛ no kwan ebia ɛto te sɛ torch light uwura dan we mu a sika ne hyɛ mattress yi ase sika ne hyɛ ceiling so ɛbɛkyerɛ ne baabi a deɛ wɔnkɔ bibi a wɔnkɔfa bi ayɛ den ɛfɛ ɔfa wie a na ni na kata. Oh, bonsam awurade. ɛna na ɔtwe de sɛ ɔde akwalaa ne ba na ɔno amu wɔ ha na mahwɛ deɛ nyame bɛtumi ayɛ afa ho agye wo ba no ɛde na ma last stop nyame gye me bɛma biara a yɛato awura me ba mu honhom mo gye me fa ne bra ha gye me. Yes. aduane biara aduane hyɛ akwalaa n'anim na oyi to ne nsam mebɔ mpaeɛ bɔ wura school hɔ Jesus. ɔde hyɛ n'anim na oyi to ne nsam abrɛko a na tumi foforɔ na ɛte akwalaa no mu mebɔ mpaeɛ wɔ yesu din mu Jesus. megye wɔ ba ma wo Yes. megye wɔ ba ma wo Jesus. aba hada Acho David. asa ɔkawa ne kuta wo bi ɔbɛda na ɔde ahyɛw kawa ne kuta wo bi ɛnti mo sɛ kawa ne kuta na mebisa ne sɛ kawa no ɔda de kawa no bɛhyɛ abra bɛma ne gyina hɔ ana ana ɔsɛ nyɛ no ɔde bɛhyɛ wagye afiri bɛma ne nsɛm tena wo gyina hɔ na awurade da let me straight for wawareɛ Oh, bom kesem awurade. ɛnɛ no first time aba ɛnɛ no first time aba Acho. ɛnti sɛ ɔbɛgye kawa no afiri nipa ne nsɛm ansa na ɔtumi da sɛ ɔntumi fa nhyɛ wo da mo decide bi a confusion bɛsɛe no mo plan bi a confusion bɛsɛe no bibi a mo bɛhyehyɛ afa ware no bi a confusion bɛba because kawa no nkuta no Anytime bi obeka say be kokototo nneema ne bi ade chi a ɛnta bi ɔbɛyɛ dɛn obeka say be kokototo nneema de be ya ware no mama oka entokwa ebesi no osan agi ne sika ose me de no wasan dɛn wagi ne sika ose me de koto bank me nya bibi di aye menya bibi di ayɛ kawa na wɔde bɛhyɛ wo ne nkura no nti wɔntumi ntotɔ Oh, bonsam awurade. Oh, no awurade. ekura wo bi ɛnipa no nso gyina ne nkyɛn mebusa nipa no sɛ ade ɔna de kawa ne bɛhyɛ wo anaa na ɔsɛ daabi wɔgye firi bɛrima ne nsɛm ɔma ne mfa nhyɛ wo nti anto sɛ bɛrima no bɛgye kawa no afiri nipa ne nsɛm no wɔntumi nyɛ ɛde sɛ honhom mu ni bi gye firi ne nsɛm ɛde to bɛrima ne nsɛm wɔbɛtumi de ahyɛ Bom kesem awurade. kawa yɛ wo ho adeɛ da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  de bia oka de bia enti na no me braba obisa na ose enye so ntimi nye me ho ade o me ho ade de obetima ye nanso no woni ma de kro ntimi sika de koto baabi ntɔkwa tokwa mama de bia wateme wakame confusion yɛ gyae me kra nye bufuo kra na bufuo gidigidigidi Oh, awurade. Bom awurade. oyɛ de ba adwuma oyɛ kua fa ahoma nyame yie wate sɛ ɔdɔ ho ama no wobɛkɔ wiase biem wobɛkɔ wiase biem Pacho de abi. wobɛkɔ wiase biem Pacho de abi. because mo sɛ yɛbɔ ne krɛre kante na mebisa no
Oh, bon sem que se me radie. Bon me radie. Sa wotena nyame mu ya. Nyame be frɛw, ade wa ye na dwuma. Obonsam ho ne ewo ye mu a. Na watak ye wo wiase. No ama wiase aye ye de. Se be ya de wo ye mu no yentimi fa nya dwuma. Se me wiase ye me da. Ka me nuru ba bia madu. Debi. Bon me radie. Eti wodi agorope no ama wiase aye wo de. Na de wo mu no wiase akata so. Ba de menti abe pagya wo ho. Se wiase nya wo de bi mu no. Na de wo mu no pi. Ya de credit card say. Me hu se ni panka wo hye suit, na de credit card na hye. Ba we no wo hye suit. Ba ya de credit card na hye ne confree ni tri say. En sabi de hye ne kon. Yes. Na me hu white wine na wo ni say no. E wo ni mini mu say. Na nyame se so wo tena me mu yi a. Me ye ne so. Bon sem que se me radie. Aho ba bi akwa ne nam. De wiase aye no. Nti se nyame gye wo no ye wasofo a o wasamka. Yes. Hwe ye no ansa nko wiase bi. Bia be fan ate. O ba bi ne che. O wo mpana. O wo mpana. Empana oba. O bi wa hu. Sa hu one na atena che. 2 years. Oba ne ho ade na abegya no emu ba akọ. On me ne ho ade. Oba ne ho ade. Try. Ene kokko hu abusuafo. Na peska na ye ne ho ade na ne kine ya. Se wunya ready so be ne ho ade nso ene ne separate. Na won tenase, na won so tenase. Kono mo mpaye. Bon me radie. Bon me radie. Ehun so okuta box. On the box said ye de ring shemu no kawa. Aware kawa shemu. Eda ne nsam se ba won nsam na me kire wade. Eda ne nsam se. Enti eda ne nsam no na nyame si bie so. Ana me bie ade ne so. Me bie so na gold. Gold wo ewo ade anim. Eti gold ni wo mo no. Me ye ma adwen se me pagya gold no. Na ase na ye mfuturo pa se. Ba na gold ni kitom na dani mu na mfuturo sei. Ene wa ase. Ena nyame e ka chamis. Oya de ba adwuma. Oya de adwuma. Galamsey. Oh, bon sem que se me radie. Wo so ye galamsey. Washi ameda. Dabi. Washi ameda. Dabi. And I know first time. Aye. Oh, bon me last stop nyame. Bon me. Na me se gold na ase nyina ye mfuturo. Obranka sa wo gold adwuma na wo ye nim. Ose ye wani kakra bi ase nyina ye mfuturo. Obaye gold adwuma na wo hono hwe. Eso nkrofo ya no mo de ayeyi no mo anya sika. Enso no ya anyeyi. Ana wa ya ayeyi. Dabi. Ada na ekoso. Adwuma de me ye ba me hunu so. Hono so. Aye. Oh, bon sem que se me radie. Me unsa oda baabi ti se hospital mpaso. Ana ye operation. Na wona wo ye operation no ye ema 3. Na ema 3 no so omo hye Kabani street. Ena omo ye operation. Ana rade ka kire me se omo de fibroid egu awudim. Aware no beba. Ba fibroid no. Omo de begu awudi anim. Ama ware ne ba awo. Untime ngo. Enti sa operation omo ye wo no. Se wa miesu ankyere me ama ma anya ho adwuma. Na omo de fibroid no nya towyam. Na doctor prove kire wo se wo fibroid a wo tupu ni ntime ngo bada. Bon que se me radie. So the doctor catch that will say, oh, 5 brother, or 2 puno, intimate will be
Ebacho Dr. Bia mean coy, Emma will be unconscious by Bible swimming me and some pie and dear. Or yawa me fum. I say, your phone, and so grand a man of my mate. Mint me mutu, my phone is so. Mint me mutu so. Made that one of my asset be made that be so. What I was all the baby, sir. Walk a hospital. Or Chanako. Bomwe. Bomwe. Yamisi assassin, I was on our two galam saying. Obidi a drab a assassin. And also her dear. One I'm going to have by now, a won't swim. Or I'm just on the tom mono. Most I have any. Aha. Or Martin is saying, nobody have beer with 4. Once so, what's me to say, no, I be my son to son. And a drony woman. Saha Banby, and a drony woman. Ain't a drony woman. And I mean, who said, like a boy beer or cacan cabihuna, or your fast pan, who will mean be brave, 1 1 10 10 10 10 10, some was Abuana. 1 19 tam check and cabi. Nehono, a yene and kitty be brave. Saka saka and a mammy akano. And I mean, who's Abuani be what? Saha banim. And the idea homa black, a homa red, a homa white. A children a son, or my son assassin. I make a chance and when you have been a quadribasher. A bet shin a jumanimu. Ama wa ya ba boka na wa judgment. I don't know how to do ça. Maybe I will find out. Bakwa ko to go do na nya sika. Na wa hyebo. Na wa betwia ye hia moa bebre wa ha. Ma won se wa bo scan sa de wo de kwakwan aso am. Na scan da ho. O de tire abobobom. And I did said the Oba Coffan near my Kumasi. Not and from maybe a bowra demo. And from money bowra demo. Not a percent. I don't know, send them from money banons of Maame. And from money who's canna what us are Yamase Quaya to me which you musicamono. It was this kind of battle. And from Anna Bono, who been sent a chiss canimo home. It is outside to chiss canimo home. Nani panisi kasemu nyina ye basa na enframa ne bowura dem ho do na ebokọ ba bia scan da no na scan da ho na scan hu ba intime ntwe enfrim na ehu na rade ka kire me se o kai se mere bi prayer tower for man ne to mic ba ha sa Mike na me di gina so e di esi sa sika hye sika eye basabasa ano kwan di ama oh bon sam ke sem awrade